Jehovah Omega, Jehovah Omega, Jehovah Shammah, Jehovah Shaddai, Jehovah
bewa mesia gire again. Kuku mi bewa mesia gire again. Abraham mi wan kwa mu mo bia wa busuafo a eya mo fa mo amio mo ma mi nwansa na mo ahwehwe mesa yefro oni bewa no anya sai mi bewa minimo Jemre kuku mi bewa mesia gire again. Busuafo bo busuafani obonu kuntunkunim odi bibia oboniti ofran ntumai were no akotra ka front na ono bi baby san se obakwasi na ukoyini a osimani abre ene de mani abro na sana ema unionom Pentecost for epi Mediasi, and I said, Yashed Mediasi, Sabi, Udafu, Nami, Humwa, and Ye, Medica Bobo, Abusia, and Adolfua, Omofri, a teacher in the Benche, a bae, Uria, Nafi, Maja Akasemonu, Amamuna, Muti Medino, Ashe, Unakopon, and Sa, Uria Nafi, Yobiazo, Mediamam. Are you Kobusia, or Mokumasi, Elpushe, Yamame? Akosua Achiaa Donkor ana nipa bebre efreno mami Grace opon onya no baby ko ntina esa enwumre etwahia yija no kwai kra oyuko abusua omokuma se behye boshen shima na namprego ofri Hamburg ne bae na emoakwaba so ba na obesi ewodihye ofa beduka chi ofri Manchester oye inyaba Unia Petangini from Manchester, but also the Jan Nima Mekwa, Mr. Eric Vetra, Ambo, Acho Wow at the Anaja, Mama Pedemo, because the diviso na Sabi, Meunama, na Mudiache, Diana, Yenifaso, Mr. and Mrs. Achiaa Donkor, Mr. and Mrs. Etu Ajiman, Boho, Mr. and Mrs. Kofiti, Donkor. Mr. and Mrs. Cramfrimpong, Donkor, Asanteman Royal, Miniano, Makwaba, Miami Masters, Ekam, my master, or chairman dear, Mihunan many other papa, said yes, and you would cheer the BH. Yeah, when I said it's Sikasa, it would nip. Sister Constance Boho, Nana, Mr. and Mrs. Osai Mr. and Mrs. Glue from Ramshire, Mr. and Mrs. William Eji, Madam Vic Moha Oyemi Amasi, Aso Akwaba, Sister Vera Echampon, Dortmund, Mr. and Mrs. William Eji, Frankfurt, Nana Mama Late Dortmund, Brother Entry Column, Nana JMDB, Sister Pukua Dortmund, Joe Brown, Düsseldorf, Nana Osei Düsseldorf, Babies Boachi and Son, Dortmund, Grace Darko Rickenhausen, Pastor and Mrs. Moses Anna Dortmund, Emilia Efrosho, Margaret Amponsa Rickenhausen, Pastor Mr. Jennifer Boho, Miama Konta, Dr. B. Soso Ohanomo, Onenere, and Makwaba, Mr. and Mrs. Intiamoa, Dortmund, na
Church of Pentecost Area by Asoria also so ono eso. Sister Augustina Safo Tina also award Otumaha also come. Nana Ose Boatin, Desidov, Sister Winifred, Desidov, Sister Lydia, Desidov. Acho Yari Idini Didisu, Mestre, yeah, Mr. Bismarck, I'm on Quartia, Manchester, Pacho Hanma, Nam say, it didn't a bit baby, Libiana, I have any faso, same one, normally I check, because we no can say a man, a bobo bonina, which in Tinam said, be a no baby. Na, Mestre, na, Major Cassami, Ama, Pentecost, Bochum, why they, what Edmedi Ashu Yakuposa, na Mestre Moa, Uvia, Yunia, Isode, Yamiasa Kakra, Edasoso, Amaya, Asana, Ashu Medinas, Medas. Bowsam. Praise the Lord. You be too Medina, she Yamita sponsor. As I said, you need dear man, Yamia, or Tiasia, to be the man who has it. Ye Bahalum said, ye have a Asubia home, Ablabo. This will be what someone, yes, someone, how could you answer? A hand dear, ye present Yamibed, a bit in Wahano. Virginia, so near Nasso. In your Momodia, so near Nasso. Unyumenina la dawa ase asa odi ayade o asafu unyumenina la dawa Pomodia tubi asa oye odi mona yadi kone masa asidan yadi mo nyame yadi mo oh yadimo oh asera yadimo nyame yadimo yada wasi otiaso nyankopon wa wo bo so ni asase na tumi nyina ya wogia ena numre bedi hene ena na du bedi hi wo hyiamde ase be fa bi nyina no mu se tumi bi man homene soa ya brana se wo Yesu timu abu ya bam paye pejet madi asase ena wiye yeso nyamte asponsa baby awudi hini bian asumdie wo honom baby awudi hini bian enkoso wo honom ti ya bam paye se Awurade diwo hene Yesu dim diwo hene Awurade ya bam paye o mebi atwamu se na dai no Awurade yebe kora maame achi na na ya bam paye no wonya no tie ya mpae bo na Awurade se wayɛ saman ya na wotifo nyina de onyamte aso ni mu a ne ka se Yesu moni aduma pa ne ka se Yesu moni aduma pa afi ya mpae bo ne se Awurade ya bam paye wona wo fira chichiri baaye enu obo besa ko nyina no se wie aduma dire so kwa Awurade adu won baaye no sanfo won ko na nso nyamte aso de mo nyam ya da waso nyam eja wo ba ne nkunkudim ntina wotifo nyina ka emi kese pa ba wo sama Yesu Pacho, Dunia at the body subachi, or semi nubi, the man, Sabi, a yeoba, when you be out to Kutukuma, like I said, one corner, Pacho, will take a prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Said there was a nyambo trachenya, Bepum Sabri, Mijidi say, Sabri, Una, now be was so. Nanyamia sem tiawa ebe so. When you be, now also Ode Anante.
Bible say wan koti asɛm no anye biribi biara. Enne hyia yɛhyia mu ha yi sɛ nyame asɛm so nka yɛ ho a de bɛyɛ biara no ɛbɛtɔ esini. Da bia wote nyame asɛm nanso so difo no ka sɛ abra wo ne Hosea wuye no ɛhɔ ɛna wo hunu Awurade yie ne wo hunu ne yie. Ebi ada bia wote nyame asɛm nanso so emu hinta asɛm pa wonya huni. Ɛna me ne wo kya asɛm tiawa bi ye maame Akosua Donkor a wafiri mu ana ye gya no kwan na wonso wanya biribi ɛde anante wo atiasefo ya asase so. Me ne wo kya asɛm tiawa bi ɛwɔ Hebrewfo nwoma etiri nkono enyemu aduonu nson. Hebrews chapter 9 verse 27. It says, "It is appointed unto man once to die, and after that, judgment." Osi etwa se onipa biara ewu baako na no achi atemu ewo ho ma onipa. Woti asɛm yi da bia na nneɛma num wɔ mu a mepɛ sɛ mede sima mienu ana miɛnsa ene wo kyɛ. De di kan osi etwa se it is appointed. Ejire se uye nipa, you can't avoid it. You can't get away or go away from it. It was say it is appointed. Enti senia esitie biara wachisha mawo. Na a appointment bia eye nika. Eye nika. Iwiase de se okopa adwuma koraa no a wo twere application a yetimi ebra wo let us ebra interview na o pass interview no a yama wo appointment na o de akoye adwuma se wo pe managing director wo pe chief financial officer se wo pe chief executive officer se wo pe engineer wo pe medical appointment wa o twere application na ya frew na kyerɛ sɛ wokɔ interview a na o pass ya fawo adwuma no wakɔyɛ adwuma no enti sɛne esitie biara no saa appointment we die sɛne esitie biara wahyehyɛ ma wo enti twa sɛ onipa biara ɛkɔ saa appointment mu. That is the point number 1. Ne ɛtɔ so mienu ɔse onipa biara man we de enye bema na oka ho asem wo de agina ho ma oba wo de agina ho ma obema wo de agina ho ma abofra wo de agina ho ma onifrani wo de agina ho ma obubuoni ewiase appointment de ye hwe wo na wo ye disabled a ye se won qualify ye mfa wo ye hwe na utosi ne ba bi a ye se ye mfa wo ya disqualify wo. But sa appointment we de o see every man onipa biara enti hunu se ne ositie bia appointment we wonso ebeduru so. Praise God. Na nia eye ahinta sem kura ne se sa appointment we de unim ebra ebeba ewiase de wa na watwere application enti ye brewa unim ebra wo ko interview na unim bra appointment ne be hyase. But sa appointment we yi a oka ho asem no de unim da appointment no wo wonsa beka unim da ye be frɛ wo enti se ne se kyena na de kye unim eno ne ahinta sem wo mu ɛna se ne nipa no usitie bia nso so appointment we yi wo benya wo de enti ɛna ye gya ma me kwan etwa se wo hunu se ne usitie bia no ebeduru so enipa mbu kura no a appointment we ebe son so onyame ye odo appointment we de ebe son so. Hallelujah. Appointed unto man and afei o say once prekope. It is an appointment that you don't have two chances. Enya appointment ya
with me second time. Oh, God, drama lances now failure. Who second time? Hey, which application in Yamfawa, which Miss Attribute. But disappointment today, or say it is once. And Tinisa Nipa or Braba, a was as easy, who did Yagro? It's say, it be mabio. Appointment to a Wunsaka. Unya be baby at a bio. Barbara Cassin Beach, say, Osikanipi no Yanibi. Etnase. Na Osikanino born abra Bosenia or Pebiara. Na Ohiani dear. Or born abra Bossedie. Yesupe. Na Bible chira say. Woman you need an appointment is on. Say we are see dear. Uncle Yeni dear because appointment in Russo. And the train must can in appointment, you know. One answer. Na Bible so woman you need an appointment, you know, a druso. No moon in our coy. No more coy, you know. Babu dear dance say. Baby on Yeni no coy and Okoda Abraham Kukumu. Now Sikanini dear baby and no done na Antoniho. Na obo modern sere say. Anka yema ne second chance. Na won sa mra wiase. Na ni nkrofo bi ne nabusuafo bi eti asase so a. Se ni oti bo ne bra no. Saa na wo mo so bo wo mo bra. Enti wo sere se anka yema ne kwa na wo mra asase so. Nanka wo metu won fo. Na ye ka kire ni say no. There is no second chance. Every person has only one chance. You have exhausted your chance already. So you don't have a second chance. Minua, another year ye jaya mame. Kwain. Who say? O chance ye ba kope. And inti senia wo bo wabra bo wo wiase mu no. Bo ne senia Kristo pe. Esan se appointment no so. Ya wuni mpo eda ye frɛ wo no no nso ye bɛfrɛ wo no. Ye nya frɛ wo a asa. Wuntimi enya second chance bi una wo de akorete wo ho. Appointment, man wants to die. The fourth point is after that or say enuachi. O me betena hana DJ bonyum pa DJ nyame nhira wo wonyum no a wo bɔ no e ka makoma na masem yi a mekan obonyum se onipa wu a na wawu am se kwabona kwabo na boy a nyame nhira no na me ka kire wo se nipa wu a na onwui. Death is just a gateway to your destiny. Sa appointment yi ana owui wu anye no ano no eye kwan bia e de kɔ baabi a wo betena da. Sa nya sa nipa wu a na wawu dia anka wo beka se ne mumma ye nidi na ye nom na ye nware na ye ngogo na ye nyiyani esan se nipa wu a na wawu nanso nipa wu a nwonwui biribi wo ho nti wo se after that se biribi ani ho anka wonka se na afei enu achi. So there is something awaiting us after this appointment. Ne no na ne me bonya me mpa ye se wo betwe wadwene asi so se ei se wiase ametie yi se mi wu ana me nwui na nye no ana no na emom biribi wo ho. De tosunum point ye tosunum America na fei matenase or say after that judgment. Hallelujah. Atemu ye nyanya ya appointment ni free ni padua mu dia dia ka no ye atemu or say ye be pui atemu nanim na temu oben ena wukobu ama obo ade no ye maame awie na dwuma ne nsa appointment oko bi okoye chief executive officer enipa wu ananye no ana no enti agidifo a kristofo ye gidi se onipa wu a okwa homi mu na okotwen for the last appointment na appointment ben the last destiny na ehin na wo beko se otono nsa afrewa enti Bible say wona oji Yesu Kristo die ne de afobuo biara eni ho ma wo na de wanyi Yesu Kristo no ani ni de wo se wo bu no fo
dadao na na mempa abo ne se ene de yi a ye gye ma me kwan kura yi ubegye Yesu Kristo di ubehunu se Yesu Kristo nkuto no ma nkwa wo se na de ogimi die no se owumpa obesore. Praise God. Eno ne me kamfo no akyere wo se gye Yesu Kristo di na se dache owumpa obesore na na edi akyere no wonya tena be pa nyame onhyira mo na onka mo ho nyame wonkura wo so a obema wahunu tumi a ewonumu na se anche na odi appointment ana appointment no eba wonya tena be pa ewo Yesu Kristo dinimu. Amen. Inia nyame nhyiraw oyade ja drobejewa na fi ne kofa ho gallon ni ade atrema sremu a wa wonfa ho ma urade no fa sa kwanya we na fa yo kra ho adwuma mi kra ma pagya me sa nwumre ya bamcho minianum unique me fa mo fanche me kakra na me kan say edu samre ya na aye unique club say inua be o ka ho sremu a unique mo fanche ye antimage disodof na me amenu ba antisi na mama brown ne mame onso ha oni makonta akeliu omo ha mama akwarba bisa Bismarck mankwatia ya na so odi achaye said ye no ha na adofo echie na fe enuanom asanteman royal omsoso ombase ombaba chia enuaba no so maba na omanyi omo ho dia anchira ne kese omama ti nem adofo chiawia ye enua nana osekofi na echia no nana akwaba oyade se yetu safro otutu una abaha nana akwaba wohwe video ya esiesu ya ye able omno no bia na opese we your wedding ana opese we ya agrobia ohia oma ombeye fefefe uhumia medom telephone number no bibia bema na enwuma eboy nsoso DJ Hot on soso na or hot ha kakra krai ya ti asanteman from sremo mo abo monom se emre no ekọ kakra na momra machia yenua ba na enya entu ayi na na fi yemfa yi no enhye so misremo a asanteman royal mpancho munye na momra yesemo se mpese mbachia yenua ba menua ba ukufosi ompese omba ebechia wo na mesrewa obi wonka bobi ho no ma ubetim di abreme amboa akire no meye ni nyina announcement no so abomba kompese afi na dwumadie ne be hasier na mehia we su yesi yesa no a na ye amadrava no aye confused ti mesremo a wawo asembia na bibia no be humi na me ntwiro nto ho no ekọ abemu a akra na fe eye kakra ye maame ne ho abakwasem kakra ho ansoso ye de be mam sabe penfo se okọ ayi na wa monso an kese wa nkokra keye eto hwe mentintin so ya migina ho ya eye Mr. Pepra one sister Evelyn uhu oma de be mom bia no ye beji sabe ode maya no atwo telephone na ode amaya telephone na maka ho sabe e betimi afre wa do wase amahu se ampa wo ba ye ni bi misremo a wa obi minim se obi o ha bia de eye yira obekosa table ho na wakwa akotwero ne din eye krom ha de e bonso ano e fra na gito ho mame se de yenua ba de ne de amankrofo ato ho no fe na soso e banti asanteman Düsseldorf asanteman Düsseldorf for ena chia no na omo wia nana adochu one suma kontehine omso beba nana adochu one suma kontehine so beba omo wia omso to aso
Dada Hua, Ampa, Empatao. Hey, there, no. My idea, Empatao, no. My idea. Hey, Asantimano, no. Santimano, no. Of the chair, no. Of the name. Of the Jamie, of a friendly Afro. Hey, yo. I start to come for. Dear, you know, I'm to man for my idea. Oh, now my idea, and idea, I'm playing big gun. Now, get you on Yedian Massa to Mampo Atrasi, Nana Suma Containing, and Nana Aduchum Suma Containing, or the Suba, Mr. Monin and Nasa Tata, Nana Abetrasi, Nana Aduchum,
Suma kote hene also na edi so no se mo anana eso ba no ba ba chia no atrase metre mo monye nana tata no so ba chia owia unique ya so okaso baba etia ye nuaba unique for so nana atrase wia na msoma ba asta for ohunu yenia this abuade asta club abo ha o say for some come ohunu this abuade I stand club. Ya nana educhum suba kote he nana bre nana suna eba no. Nana aya de nana suba kote he nana educhum nana bre nana educhum na etia no. Oso oba no abecha enu aba. Oso abri ya de dana de no. My idea. And I do too. And a tiano, Subaco to him, a tiano. Nana traffic, Nana Duchu, and a tiano, Sumaco to him, and a tiano. Ew. Now, unique for Achia, Bamchop, Dopasa Musumba, a quadaho, Nana traffic, unique force on a banner. You know, Pentecost, or Machada, and I'm so Bachia, Pentecost for Bachia. Much other than put the other grand in him, putting your mass of my idea. Unique for channel, unique for no, yeah, unique all the way, yeah, unique card, unique, yeah, unique for channel. Omo Konoana, yeah, no Pentecost forces at Wasso, yeah, no Pentecost forces, Bamcho, and young man, I'm some of them, yeah, no Pentecost, and young man, I'm some of them. Ayatabi, Amata.
very unique for entrance here, no. Afena Pentecost, Church of Pentecost, Dortmund Assembly, so Eba, also they give me a banana, also the you want it. And then, yeah, I'm tired, if you want I'll start for the Iriana, I'll be a whole Indiana, but the Yaba, you got a Pentecost. And then, yeah, you got a Pentecost, they Papa, and one. Aha. And one, Pentecost for Nana Edition, Suma Contihi, Nana Akwaba. Nana Bafo or say Akoto, Apensachi, Nana also Akwaba. So the bay one announcement about Pentecost for no on next year. What in your meeting? Indiana Pentecost for us, so no, as the fool with the old man next to as far as be a mixing as the fool. I mean, Mr. Sari, woman in our Pentecost. My idea. Pentecost for Yamishram, my idea. Something in our Pentecost. Pentecost, Yadamasi. Yeniaba, Yadamasi, my idea. Then a year no, I don't know. I dare to near Wabua Menei, the idea Tonadin, or no one to be my idea. Pentecost for Chiano. I stand for so Yanama home, Miss Abodi. And I'm about Sayakoto, a percentage, and I'm Quaba. And the permanent, everyone announcement amount for fair. A quack footing in our Yadamasi, the chest of Fremont, with the Ayoyo. My idea. Now, Mr. DJ Pato, Mr. DJ, Maunyo no confirm kakra my Pentecost for Tracy, Mestre, I was a Busia, Esso, a 2 a 9, Nomso, Ebemamo, Aquaba, Sadia Mobachen, and Ebusia, a super 2 a 9. Mr. Busia Mosumwapa, now, number 2 a 9.
Many Vic, Victoria, or Hanomo, Descent of Akwaba, Uniabema, and a Jackasemu, or see of Mwakwaba. Asha for, yes, Asha, but your Asha for so Babachia, but your Siamunabotre, yes, Asha for Babachia, but your Asha for and Ebano, Miniaba, Asha for Si Omoba, Babachia, Omovia, Asana, Abusiano, Atu Ayina. Asha for there, Kawasa Omo Soloku. Asha for there Soloku. Hello. Asha for there Soloku. When Mammy San Majida, and when we saw the chance of Avimo, wait to me, when Mammy can come on, and when we saw the chance of Avimo, wait to me, wait to me, when Mammy can come on, and when we saw the chance of Avimo, that's wait to me, wait to me, when Mammy San Majida, and when we saw the chance of Avimo, wait to me, Asha for Achiaa, Asha for my idea, Asha for no. And that be with the Kabunia Soloku, Asha for the Soloku of Fair. Soloku Nakazamo, Asha for. Let's have a Bama Soloku. Wait to me, Mabam. Jabana Batiti in Amido. How nice Kasiana. Our Luguana. Wait, my idea, Yamishramo. Wait to me, Mabamuta. Abusia so Mwabo. Asha for here, Abusiano so. About 2 a 9 from so I'm a Mamuna Aquaba or Asantia Mono. A banning in Ambra, a Busia Mano, when in Amabra, said there a Busia. Our home, Abatiamono, is Yasamoba. A Busia, a Suga Baby 2 a 9, a Busia, also a fin Edluso, the here Busianing in our Hanamo. Omra number 2 a 9, Mesra Busian be 2 a 9, and Memano and Cajon, and Ma any 2 a 9. I Tetihono, Oko, Nasa, Edutama, Ye Besset, Donkor Nefanwa, Nemano, Edisun, near Kotia, near Bakotia, T. Ubi from Bar, eh? Send me yay late, name was a year no, Yasha Swa, Baconampa and Fonzo, a bubu, Mukuntun group up a bib. Is who are trained man, Sana, Omuya, on Betanasivia, a man at Tanafom, and at the Numina Tracunaso. Can a man at Tanafom, no member no, at Tiacunaso, so Mokaba Muntiabi. And at the Ingina, a Chanapet. Timestre, a Busia, so Momra, number 2 a yina. Mesrada, we hear Mintinti so a honor, your church, and so on so. Udi kakra benya mebia na bo modern na do telephone number account sebeya ibetimi ere etwa ne adawase ebusua eboabo ho yo maaye de se ne intimi entrance na ejade sa ejane nkola boni yo hey ebusua Away.
uraka. Esubena misia. Asabena menka. Adubena mentua. I feel be would interact with the war. And then the way, Maria. Akosua Achiaa no Akosua Achiaa no say almost mama kwaba aya de Akosua say Akosua and Achiaa also mama nyina mo akwaba ya batia ero Akosua and Achiaa no Akosua Achiaa wedia ngese eye no ya de ahye so ado no na fe eye no ane eye no Esubena misu Ejumbena mentua patiwa Asambena menka I feel be would distract bo amen we my Some ye mobo, a comedy again, Kaya, so ya dear.
adeɛ wiase mu ayiwe ɛbɛnyimfo abube bi sɛ ɔbaatan ne ɔninya ne bɛbɛdie ɛno samapɛ na yɛ abɛhwɛ mi o maame yɛme obi ba mesɛ megyina hɔ biem abusua ato santere ama adɔfo akɔ aba na abusua panyin wɔ ha sabi ɔna di abusua no nyinaa ɛnam mu sɛ ɔnso aba na wɔntimi anka biribi kora nkyerɛ a ɛbasa no a kɛsɛ anyɛ fɛ nti abusua panyin Baduka Achiaa from Hamburg also Manchester rather abusua panyin pacho wo de men ha ho gyina hɔ a na kakra de bɛma yɛ bia yeso fa ma yɛ nananom ahemfo a maba aseɛ yeyase asɔfo a mososo maba ha no mabɛka Nyankopɔn asɛm enuanom akuafo a mososo matai wɔfa aseɛ akyi na afei mabɛyɛ ade fɛfɛ sei ɛyɛ manigi bebree sɛ nɛ megyina bɛtena sɛ abusua anim anam na meda mo aseɛ ɔyɔkɔ abusua maame a yɛyɛ na yie ɔyɛ me nua prɛko pɛ me maame wɔwo enipa edu me na me yɛ ka akyire ti ne yɛfrɛ me Baduka Achiaa no na me nua bɛyɛ a wɔwo ɔno ɔtɔ so mmiɛnsa ɛmaa no yɛ mmienu pɛ mɛma nwɔtwe wɔnom nyinaa wu mɛma nson wɔnom awu aka me nko a na aka me nua baako pɛ ya ɔno na kyiri ba mmienu ɛna eneme ɛyɛ no yakɔyɛ no Kumase Bochum mesoso sabe Manchester na meso me di pa na adeɛ baako a mani gye ho paa ne sɛ sɔfo no a papa no obɛgyina ha a obɛka asɛm no kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm a emu odu yie na deɛ meka hye obiara nkura ne sɛ wo a waba ha biara bɔmɔden na sɛ Nyankopɔn wɔntwerɛ wo dini engu nkwa nwoma no mu a bɔmɔden ma wo dini nkom me a megyina hɔ yi me yɛ kyerɛkyerɛni na makɔ pension wɔ Ghana ɛna maba abrokyima mu ha na adeɛ a mani gye ho ne sɛ mitu kwan ɛkɔ alata kɔkyerɛ adeɛ ne hɔ na Nyankopɔn bie mani na menya akwanya ɛkɔ Israel mekɔsua adeɛ kakra na mekɔ Israel no na mehu sɛ hɔ na Yesu Kristo frɛ no ne Nyankopɔn so ebu mani ɛna mbɛyɛ okristoni nti yɛbɔ maso wɔ River Jordan mu mfie aduasani ɛkɔ SDA asɔre mu na meka ne sɛ womfa ho ma Awurade sɛ deɛ papa no kan ya na waba me nua bɛyi ayi aseɛ yi momyɛ nsesa ya brabɔ ne mfie ho ma Awurade ɛnkyɛ na deɛ ɔbɛba ne no waba na so ɔba a adeɛ bɛ asɛm ɛne ɛbɛka me nua bɛyi deɛ wɔnya kwan kɔ te sɛ deɛ asɔfo no kan ya no na me wa werɛhyɛm sɛ wɔte aseɛ no ɛka abosome nson na nka onya mfinhyia wɔ ha wɔte aseɛ no so ɔyɛ ade papa na ɛsɔ Nyankopɔn ani ɛna me soso a me gyina abusua no anim no abusua no nyinaa soso yɛ ade a ɛsɔ Nyankopɔn ani a menim sɛ the first resurrection no mehunu me nua ba no ɛne mo nyam ka Awurade din da mesrɛ mo obiara wɔba ha biara no mebɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn ɔnsoa mo ɔkɔdeɛ ntabaa so na ɔmfa mo nkɔ wɔn mafiri akyirikyiri ne bɛnkyɛɛ na mo baeɛ mesrɛ mo biribiara ni hɔ a metumi aka na mede ada mo aseɛ na meka hyɛ mo animuonyam sɛ biribiara bɛsi biara nso na motom nsa na mode frɛ me na moka kyerɛ me wɔfa ase yɛ mpɔnsan yɛ ɔteɛ yi a mewɔ Manchester ha yi a meso mɛba na maba abɛboa mo meda mo ase ɔno hwɛ ɔfa Baduka Achiaa ɔyɛ adeɛ nyame nhyira wo sɛdeɛ ɛnɛ ayi ɛbaeɛ ahyɛ nkura paa o sɛ wɔma ɔmo aso
nsɛm kom no ne kakrakra ewurawura fine sɛ nyame ɔbɛyɛ ho adwuma ɛwɔ honhom mu na pio honamani amen maame ɔbaa asase su ne ho abakwasɛm kakra bi wɔ hɔ yɛpɛ nka yɛnnua otuo Achiaa ɔde maame so ne ho abakwasɛm kakra ma yɛ ne kɛ sɛ yɛnya status yɛ no a ne kɛ sɛ break nim no one sɛ yɛhyɛ so saa mɛsra na obi wɔ hɔ a na gya ɔpɛntɛm wokɔ so a wokɔ table ho a wododin kɔma a nso so m'ani bɛgye paa ti yɛnnua otuo Achiaa ba na afei sɛ DJ gyegye ntata kakrakra ɛfa nnwom taa n'akyi ɔna de yɛ maame ho asɛm so ɛbrɛ abakwasɛm ɔbaa wiase nneɛma kakra ɔbɛyɛ fa so mmɔmhyia no yo midasi pii the ubofo Nyankopɔn enkamo Obo nyankron stroma bebre Osra neja no daswe Obo stroma bebre Osra neja no daso Obo nipa bebre Akosua Achiaa no daso Obo odom bebre Akosua Achiaa no daso Obo nyankron stroma bebre Obo nyankron stroma bebre Akosua Achiaa no daso yo Achiaa no sa ubusa no nsu a oma emrosa ni bufu a yɛde mrosa ɛna ɛpata no na uti edin bi ɛfrɛ no Achiaa hu sɛ edin Achiaa enye enkwala din nananmo ayokofo edin kɛseɛ ɛda asantemam yana na Achiaa a meka no ho asɛm yi onua pani etwa nsuo ɛba Bochum emra kwesi kɔkɔɔ ɛba asantemam ɔyɛ sɛ ɔde prɛmpɛ ɛbɛba Bochum no ne maame asɛ mmerɛ no na ɔyɛ asante hema ɔsɛ obroni akoa wode me bɛɛkɔ ɛnde ɛme nso mede wobɛkɔ bi wode me bɛkɔ nti yɛnana Achiaa uti ne din a na ɛkyɛ sɛ ɔbaa hema a odi kan ɛwɔ Bochum ɔne di kan abusua nɛ nananmo mesimo bru asɔfo mesrɛ kwan ɛne akuakuo abusua nɛ ɔmabɔ dwama yɛ ɛyɛ ayoko abusua a ɔmuchi ɛwɔ asantemam bohyɛn bɛn besiase bɛntrase ya bohyɛn bɛntrase ɛhɔ ɛna abusua yi ɛnɛ ɔmo abɔ dwama yɛ ɛhɔ ɛna ɔmtifie ayoko abusua ɛna ɔwo yɛ maame yi a ɛnɛ ne ti yɛwɔ fiae ɔde eno adwoa ntiriwa fɔdwoɔ ɔno nso ɔyɛ abusua ɛyɛ ɔyoko abusua agya a ɔboa maame onipa bia ohia abɔso baa ansa na sɛbi onipa nso adi mu ɔpani kwasi mpɔ a ofiri atiwa kwabre ɔyɛ agora abusua mu ɛna ofi sɛ nipa yi ɛna ɔmde yɛ maame Akosua Achiaa ɛde baayɛ Akosua Achiaa yɛwɔ no 1916 ɛna abusuafoɔ mmienu ɛwɔ Akosua Achiaa nukura ni na ɔyɛ bɛgyina
Enunti ena Donkor no eda ni din so. Kyerɛ sɛ titewa no awo ɛyɛ din na unya eba na ayɛ sɛ obra ya ansa na unya no. Enti na begyina akon begyina na sɛ Donkor begyina. Enu akyi no tete bɛya ɛwɔ kwiadwuma mu na onyiye no edu ni fie so no na ɔno so tete wɔn deɛ sabio na school enye mpanifo nyinaa na ekɔ school nti ɔde kwiadwuma a ne maame no ɛne ne papa yɛ no ɔboa awofoɔ yie ɛwɔ kwiadwuma mu. Enti edu ni fie so a ɛsɛ ɔware no okohyia a owura bi ɔpani bi ɛfrɛ Kwasi Amankwa ɛwɔ Asantema a ofiri agogo atwoma agogo hnase ɛna okohyia pani a ɛfrɛ no Amankwa Achiaa. Ampa abrabɔ no na emu ɛdɛ ɛgye sɛ ohyia pani Amankwa Achiaa yi na oyo obi a ɔbɔ ne ho mmɔden ɛwɔ Asantema mu na oyɛ odwadini a na odi dwa na ɔsan yɛ kwiadwuma nso ɛde ka ho. Ɔyere ɛboa ne kunu ɛma ɔmo yɛ kwiadwuma ɛne adwadie no ɛyɛ frɔmfrɔm. Ɛno akyi no onyame ɛyɛ ɔmo adom ɛkyɛ ɔmo nipa. Na ɔmo nkwalaa nson yi mmarima ɛyɛ 9 ɛna mmaa 3. Na mmerɛ a agya ɛde sɛ nkwalaa yi ɛba asase so yi owuo a wɔn fɛre adeɛ onum adeɛ kyɛ. Onum akokɔ bi deɛ ɛna onum akokɔ baatan. Ɛyɛ bɛrima a na ɔware yɛ maame ɛnɛ Akosua Achiaa a ne kunu na yɛfrɛ no Amankwa Achiaa. Mmerɛ kakra ni owuo ɛto ne nsa frɛ paapa. Nkwalaa nson no owuo ɛhu agya mmɔbɔ na ɔto ne nsa ɛfrɛ no. Ampa kwaye mu tibɔfoɔ ɛso da ɛpa agya kɔɔyɛ no na ne ma ne bi apagya anaasɛ ɔmo anyi ebi enya mfie 18 ebi nso enya mfie 20 ɛne kakra. Agya bɛso daeɛ ɔbaa ɔtɔ so mmienu a ɛfrɛ no Veronica Amankwa Achiaa. Agya owuo bɛto ne nsa frɛ yɛde sɛ ɔbɛso ne ba daeɛ. Na daeɛ so mu no na nkwalaa no esusa na mpanimfoɔ yi a ɛyɛ sister Veronica Amankwa yi ɔbɔ mmɔden a ɛbɔ kiosk ɛde maa ne maame agya kɔ yɛn nso na ɛyɛ mpanimfoɔ nkwalaa aka akyire na ho ano ɔbɛboa. Tibɔfoɔ ɔso ne ba daeɛ. Ampa maame nso bɔ mmɔden a ɛsɔ dwadie mu a ne ba yi ɛde hyɛ ne nsa yi ɛde tete mmɔfra yi ama wɔn bɛyɛ mpanimpa. Ne nyinaa akyi no
owuo a ɛto papa yi na maame nso ɛyɛ maame Achiaa Akosua Achiaa na ɔbɔ no homɔden ne ne mma mpanimfoɔ mmienu sɛnea nkwadaa num a aka no wɔn nso benya asetena pa daakye ne nyinaa akyi no na nkurɔfoɔ ma nso ɔboa wɔn kyerɛ sɛ ne kakra nso kiosk ne ti sɛ mmerɛ ne kakra ɛwɔ hɔ nti sɛ wokɔ ahokyerɛ mu wokɔhu yɛ maame yi a na nea wode bɛwɔ asa osire mu deɛ na ɔde aboa wo ampa bafoɔ wuo sɛ me ne wo kasa yi na ogyina yɛ maame Akosua Achiaa Donkor ɛpono akyi Akosua Achiaa ato ne prum ekura ne safo ha edi owuo akyi kontonchi edi aba abɛbɔ mu ama nnɛ mmɔfra nananom ne ɔyere nkontafoɔ ne nsew no ato wɔn awerɛhoɔ awisia na aka maame ɛbɛkɔ no ne wuo akyi anaasɛ obɛfiri asase so no nkwadaa nson no na emu mmienu efiri asase so deda nti n'aka nkwadaa num ɛwɔ asase so a kyerɛ sɛ sɛmre deɛ menka sɛ wɔn yɛ nkwadaa na wɔn yɛ mpanimfoɔ a wɔn nyinaa abɔ wɔn bra Mercy Opoku Amankwa Achiaa or Ghana Bismarck Amankwa Achiaa or UK Janet Fosia Amankwa Achiaa Pamucho ono obewo Ghana yo Yamami Olivia Amankwa your friend ama aponsa nkwala nya na sai awufuei omumei ono ene no otosu num na ka kire bedi to Kwame Abuaje eni ka kire nananmo nia owuo etimi ye onipa entimi ye ye ka okatachi a na ni bafu Tibofo biara niwa ochen owuo ne bafo owuo die osun udaye o omo dawro omo nkaye da openu no wabo opun nananu ayukufu munie eni modihie echam no sa ni bafo otu champon odi shema no esemebo ndewro enchira mansan na mede ato edewo da masibegre yeda inua beme asi se wamiati ye maami so ehu abakwasem yeda asi nyami enshiraw se ne no na samre ye kasa ye ya transe ache wo se esa ye kasa bebra emwa wo se ye na ye hye ayi na ase nti mesre na abusua no abo amhu na fe abusua no ba besa ya na kese ye de ayi no ye de ahye soa no nti abusua mo abo amhu na momra na fe muma mu startia afeda na yeso ye de ye nya bia de asa so ma intimi enye odi akora bia ditie ne ya no peso kofio ohunu ko besre kwai wo maame eye nurse wo papa ye police ni otihwa na ni konisa adaya osu me maame ewo hospital me papa so ewo police station teacher ehwa akora cells wo awiro hosem timede mesra pacho
But you see, but your expert cargo and Achiaa. But your Busiano, Mumra may be a floor, Nafi, in your car, answer.
Eradian kami boni biem. Osaye kama muye biemo. Jesus ikaso. Kasa kasa. Eradi jami we. Mi boni waso chena mi uyana. Mi boni waso chena mi. Babe, mome mobo wai. Eradi shami mratu waso. Babe, nani video. Osaye kami boni biem. Titi wuni nyankopon domo miniye yes ye no rena titi wuni nyankopon domo ai oye nyami nyansanfo wo beti ni di kwan to baby e kwana mawo yes ye no rena titi wuni nyankopon domo oye nyami nyansanfo wo beti mama kwan to baby e kwana mawo yes ye bia rena titi wuni nyankopon domo Titi wuni nyankopon domo miniye yes ye no rena titi wuni nyankopon domo ai oye nyami nyansanfo wo beti ni di kwan to baby e kwana mawo yes ye no rena titi wuni nyankopon domo oye nyami nyansanfo wo beti mama kwan to baby e kwana mawo yes ye bia rena titi wuni nyankopon domo ai Don't for with me come dress with your and your bamboo mapuna no mini baba for yamawo. Yafta go kuni kuni maburo free wako bed just one one sam. Ni baba frupe only the can see I am fine. Yafta ni boni bana ni mape os me bana fuamia. Wambre masi papa me daba wa homiro. Dansu me buema no me radie. Etu susu nyasi no rena titi wuni nyankopon domo ojidi ni ya baby ya rena titi wuni nyankopon domo nyasi awani nye hono iye na titi wuni nyami domo no ye nyami nyansanfo wo beti ni di kwan to baby ya kwana mawo nyasi no rena titi wuni nyankopon domo oye nyami nyansanfo wo beti mama kwan to baby ya Biara na titi wuni nyankopon domo ai titi wuni nyankopon domo
nyankupodomo niasi awadi nyemono yana titi wuni nyankupodomo oye nyami nyansa mo beti medi moyo to babia kwandamo niasi eno na titi wuni nyankupodomo oye nyami nyansa mo do bunyami nyami nyansa mo ma wo ya mutrewa niasi biara na titi wuni nyankupodomo enyimima enyimima wai mame kota mani hulumo efisa wone me buafuo enyimima enyimima wai mame kota mani hulumo efisa wone me buafuo Eradi wuni mi gwankobia so wuni muwa mi sonipo so ni muwa mi nyobia umi mobo seni awado yeti eno ka mi seni awahumo broti eno awo mi nyankupo we ka mi semi yo baby why adie kochi asensomi adie kochi ohawi adie kochi amani wuni eradi wana mi rawo baby to me mwami o radi beni daswane biti peja fuane kami semi yo baby why eradi wuni mi buafua eradi wuni mi gwankobia so wuni muami sonipo Soni muami nyobia umi mobo seni awado yeti eno kami seni awahumo broti eno awo mi nyankupo we kami semi yo baby why adie kochi asensomi adie kochi ohawi adie kochi amani uni eradi wana mirawo ni baby to me mwami o radi beni daswane biti peja fuane kami semi yo baby why enyimima eradi enyimima why mame kota mani hulumo efisa wone me buafuo enyimima eradi enyimima why mame kota mani hulumo efisa wone me buafuo so unimuwa minyobia mi bofuane eradie sachichi bino muswa eradie yakamyo mafe yakamyo eradie mansowe parmie eradie mani parmio medona mi parmio eradie mi dramenia eradie wani mwana 20 pape yesu ejemeswe kami sami yo baby wa eradie marabo enyimima eradie enyimima wa mame wata manisuo efisa wone me buafu eradie kwa me wa brabo enyimima eradie enyimima wa mame wata manisuo efisa wone me buafu eradie mani dasoni wa enyimima eradie enyimima wa mame wata manisuo efisa wone me buafu eradie me buafu ni wa enyimima eradie enyimima wa mame wata manisuo efisa wone me buafu eradie na mi misra wa enyimima eradie enyimima wa mame wata manisuo
Efisa one me boafo. Erade one me boafo. Enyi me ma o. Erade enyi me ma wai. Rabi mota boafo. Efisa one me boafo. Enyi me ma o. Erade Yasi ni bibiana wa mami bio. Sitramo abawone kunuwo abetuwo eniwo hankwa na yiasima ye mekawe munina arewa shemisu meko onyami fie na wajiawo meko onyami fie na sundiewo yeah meko eradi fie na wajiawo eradi fie na sundiewo yeah eya manage samako eradi fie na wajiawo eradi fie na sundiewo yeah eya manage samako eradi fie na wajiawo eradi fie na sundiewo Wait
se tanyanika. When Timmy can't grow ya, but you telephone in an enemy. I heard it was soon you are, I reborn you are having bad. That's it, away. Soon money. I dare but you was young. That's the tanyanika. When Timmy can't grow ya, but you telephone in an enemy. I heard it was soon you are, I reborn you are having bad. Me do having a mama who need not to be done. Some me do having a mama baby saying kind of be very pretty. Very pretty. Say you do having a money who need not to be done. Say you do having a baby saying kind of be. Bandits, yes, yeah. Oh, no, Yassibang, crown, or how are you, Mummy? Yaradom, Coco, Sasabura is hypertension, terrorists, I'm robbers, Mojabu, go as a but you and 4 person with your name, watching an go crazy. And there, Bushman, so I didn't and Tokantoka, Mojabu, Masusamti, Yassa, Chanjanico. And when I'm there, you must but I'm only been as a mocadani, Savias as a Tanyanica. Debbie, but I'm only between as Uncle Bacopedian. And Antanat anyone, and Onya Kukofunu Aboraso. And you are the Yakukofuni Beth, yes, sir. Kawababa says, you know, now so I will always someone say, Ochinia, when I serve. And you are to a Google phone, but they are who on here come Kodaku. I dare turn up a biamuno, or send to 1 and 10 so. And Antana anyone, I got to Nania serve a Febini, or keeping a servano, or better cause or not sent to you. When Janera wanted to see him say, yeah, the area is anywhere. When you go from when you serve, when you cook, I Sane Rasite, Yasa Tanyanika, Sane Rasito. And any day now, some me do having a money who need not to be done. Some me do having a my baby saying kind of feel very heaven, say you do having a money who need not to be done. Say you do having a baby saying kind of feel. Padana Biani, I've been seeing a secret that don't being in heaven. Is that an inside Benyan Sabium? Then in a Benyan name, Bimajina Suadamo, oh, a becane, because I'm doing it to me. And I say, yes, I can't, but saying, I you do ban as I say to her. Yabato, Yanko, Nanko, I'm all saying, no, Grandma, no, you say, Generadi, Yanko.